Praise the Lord. Hallelujah. Onuadofo ena anopen so Yesu Kristo na sumdwe enka ho. Bibia wo bia wotie me. Orofo yeda wonyankopon ase se ene onyame nam nadom so na ene den so Awurade asan bue ekonya kese se ade ama me no mienu. Bibia wo bia ye na je nkwa Yesu Kristo na sumdwe enka ho. Orofo enen so eyada foforo ya wonua ba me no beche nyame asem na igusuwa ye ya hoboa igusuwa ye siesie ho nyame asem no na wowa yen se ne be ya yen kotoboni mu se ne be ya bone ba orofo ye behu se bone ni na ya twe ye ho afiri ho na igusuwa ye siesie ye ho no orofo dako ye na je nkwa no ebepie bebi a wo bia orofo ye nsie tirase ososro hine ye ni monyam hine Awurade a wodɔ yɛn Awurade a wo penti ne wo wo atumi ene enumonyam ene aseda ye wo dia papa o ma ye da wase ene so aye wo pe se wo de ye nkwa kye ye se ye mfa nye ye nkwa kye ye ho adwuma onkonkron ija ye mum edemawo ebra ye betie wasem e waba wafa me mu ne no mankasa okra bia wotie wasem mane nye mu nhira na wonya wo kye eva manekra ye da wase se wotumi no e de yin sa donhwe mu award of Jesus Christ of Nazareth dimo adomoja ensadanti amen hallelujah onua nofo ene wonua ba me pese me no che asem bi kakra na onua nyame asem no se ni medi kaka ye no ose wankwati asem no anye bibibia wo ye enti wogidi ni nyame asem no ene wo ma no a nyame asem no ene wade nyina eno no bibia eno nti no ogidi ni wonamwa e wo se nyame asem no na wo hwe so na wodofo ode abo wabra wode atutu anamo wode aye wade nyina wode nante wo wakwa nyina mu na se dachi bi papa pia menu mienu ya nyo yiraba ene ye behwe bibi e wo Revelation 20 verse 11 no Revelation 20 verse 11 edisem enwoma no etie ye duonu ninyi mu edu baako no etifi asem no se amanaman nyina wusɔre ene atemuo amanaman nyina ubia ehemu bi owusɔre ene atemuo wose na mehunu ahenwa fita kokoro na no wote so no asase ene osuru edwane firi nanim na wanya babi ama won na mehunu awufuo enketewa ene akese se woginagina ahenwa no anim na wobuebue enwuma no mu na wobue enwuma foforo bi eye enkwa enwuma enumo na wonnam asem otwere no enwuma no mu no so ebubu awufuo aten se de wonwuma etie na epuyi na awufuo ewo mu no emai na awufuo ene ose na wowuo ene asamando eyi awufuo ewo emu no enso mai na wobu won mu biara aten se de wonwuma etie na wotu owuo ene asamado etwene ojatade enumu ye ni ogumpre no na wobiara wahu se watwere ni din wo enkwa nwomanum no otu no etwene ojatade enumu hallelujah orofo ene atemuo hu asem ena me no eka judgment orofo na ene no yabrabo ene ye niema bi a nipa bi ebo ene nipa bi eye no enipa bebre bo wana brabo it seems said there is no judgment after death nipa bi ebo mo brase abrabo na wo mo bonu mu wu anasa atemuo bia eni ho orofo eno ni ade a escape nipa bebre na nipa bebre enam so ama nipa bebre abo won brase ne omope na edo omo akwakohwie asamado sesia onua ene tworo semi ema me no mienu ete ase ese wosi wohi ohu ahenwa fita kokoro na ne wote ahenwa ne so no wosi wono na asase sosofo edwane ewo nanim so mo anya babi anko hinta ase na mehu awufuo enketewa ene akese na kyese emofra ene empanyimfo omunyina bekwa kopie nyankopon atemuo nanim Bible si wohu awufuo enketewa ene akese na womunyina ekokogina ahenwa nanim
Hallelujah. Was woman in a coordinating and one name. Now we bue enuma bi. Na we bue enuma fufuro bi a eye enkwa enwumano. A wonam ensem a watwere no enwuma no mu ebubu ewufuo aten sede won enwuma etie. Hallelujah. Warofo wasi wana wokopie nyankopon ahimwa nanim no. Wasi wo bie enbue enwuma bi mu na wonam enwuma foforo bi so wo bue ya eye enkwa nwuma no na wo bue sa enkwa nwuma no na wodi bu obi bia aten. Hallelujah. Warofo sa nwuma no eye nwuma wo bibia wo wasase su bia no warofo se wo bo wabra bo se wotnini a wodin ekosa nkwa nwuma no na se wa mo wo bra se wotnini a wodin anya dia ebekwa akwa akoshe enkwa nwuma no. Bible say mihu awufu akese ene nketewa na wo mu nyina kokogina ahimwa no anim na ye statis ye biebie worofo ye biebie na ye hwene a wo ye ewo nwuma nsi etimi twere wudi ewo nkwa nwuma worofo ade bia wo ye no wasase so there is a book in heaven na ye wo ye wasase so bia ye twere sade no wo book no mo. Warafo wabrabo ene wasetina wo boy camera esi wo so a recordo bibibia wo ye se wo hyesumase na wo ye se wo hye han mu ena wo ye sade a wo ye no eye wo sade a wo ye no obi ehu no ene odofo me pesa me ka kire o se nyankopon de camera to wo so a ade bia wo ye no odofo recordo every seconds, every minute, every hour camera no recordo ade bia wo ye. Enunti wose ade bia wonipa eye no wose awufuo nketewa ene akese o munyina kopia Attemuo nanim na ne obia eye no orofo yebu no aten ewo Onyankopon anim. Sanso na woka in 2 Corinthians 5 verse 10 na wose etwase ye nyina ye kopie Nyankopon Attemuo adwananim na ne wonipa wonna munipa dua so a wo ye no papa oboni o obekwa kobu aten. Oni arofo abrabo a wo boy kai hu se Attemuo da wo edetwe wo usu ene wo pan ene wo ne ye ne niam bia wo ti asase so a wo ye worofo Attemuo eda wo edetwe wo eye wo se etoda abrabo no mu aya na wo bi enhu ne a wo nye wo ye wo niam eyesumu wo hyesumase ena wo di bone wo hyesumase ena wo ye niam bi eye wo se wo bi enhu wo ba nipa animu a worofo no aba ba ye wo hu angel nipa nyina anim se wo ye innocent but esumu no na wo di bone e de sai niam kori arofo wasi awufuo nketewa ne yakese mmofra nyina bekwa kopie Attemuo adwananim enkwala empanyimfuo emrantie mabawa enkokora emrewa obi bia bekwa kopie Nyankopon Attemuo adwananim na ye biebie nkwa ngomanum no odofo ye hu wudin a Bible say ne awa hu ne din ewo nkwa ngomanum no wotso no atwini ojatade no. Hallelujah. Aha kire semi ka kire yense ewu epo ebeyi na wufuo ediama wo mo a epo afa wo mu nyina no odofo epo beyi sankrofo ni nyina ediama wo mo a insu afa wo mu nyina no wo beji wo mo a wo fa wo mu nyina edemaye ewufuo nsu ebe asamado eni wowuo ensu beyi ni nipa nyina edwo mama orofo enipa ewa samado right now ye torment wo ne punish wo wo asotwe mu no orofo eblane so a ye be asamado be say yi wo nyina ma no masa akogina Nyankopon Attemuo no ani. Hallelujah. Orofo wu anensa ye Attemuo da wo de manipa da se ni bia abrabo bia wo bona sase so eni ye bia wo ye ade bia wo ye no odofo kai hu se Attemuo eda wo edema onyame asem na kan onyame asem eda kan no Revelation 20 verse 11 no worofo eje wo se wo dwane afri Nyankopon anim kai hu se bebia wo hye bia Kristo ewo ho kai hu se bebia wo hye bia wo Nyankopon nani stand wo hu ade bia wo ye worofo wabrabo a wo bo na wo de wo pe wo de wabrabo ehye wo niam sene wo pe na wo de wo sori a wo se wo de wo ho obi ntimi mo wo chem so obi ntimi control obi ntimi enka bibi emfa nchiro onuarofo Attemuo edawo edemawo Attemuo dawo edemawo a wo bebu ade bia wo ye enwate wasase so. Hallelujah. Me papa
wonu adofo anyame afro na wukita kyerosem no na wodofo wasi kyerosem ni tirase na wudi ebu nkrofo ka hu se atemuo eda wode maw wuwu anensa yo sabre ikura se Yesu Kristo maye no wodofo se wuwu a na wuwu ewo wo boni mu aka hu se wo kwa asamado na asamado susu no wodofo eya asotwe ene wo asamado eya manie ene wo asamado eya torture ene torment na wa asamado wo wodofo asamado enya hogono Isaiah kan was ya hade yempa yeda so no eye gogome ye kata yeda so no yetinimu a entine ye bracket yede kata ye ho no eye gogome ene yede kata ye nso na Bible say asamado nkase ni twemu a ehio anopo enamo so tra so e panishe wo mo omaduani omudi no onu adofo enti se wuti asase we so no adofo se wunya nwu ya wo nkwanya se wo de besachera no wafa Yesu Kristo ede aye wo kra no wagyenkwa. There is opportunity se sabre ya wutie mi sabre ya wuti nyame asem se wunim Kristo se wofa Yesu Kristo enya wo kra no wagyenkwa odofo ebreni se wo betwe wo afi wakwambone ho ebreni se wo besachera wadwen na ade bia wo ya odofo eye wo se wo pe na wo de ye no odofo ubejai sade no ede ato na odofo wafa onyankopon akwan so onua Ewrade Yesu do enti na wonwu wo boni mu yo Ewrade Yesu Kristo wodo enu enti na woda so ti ase o boni na wo ye no e mane nya wadwen se ebia boni na wotimu no eso nyame ani enti na nyankopon emebu waten anase mane nya wo se boni na wo ye no nyankopon ehu enti no e wo se woto aso na wo ye boni no orofo Ewrade pese wo sachira wadwen because wo abebia wo be kon Ewrade anye sapia no amfa mane ma Ewrade do ye okonu okonu akosie pesie baby edi amaye said the John 14 kono ekayen John 14 kayen o se me kwa no makwa akosie baby amamo na me siesie baby wi a me ba no maba be fa mo edi mako orofo na ne wo no mienu atna wo oja no wasiesie de ma Satan ene na bofo na woto wo mu free sro e de wo baaye no wan siesie amfa ma wo enti se wuti asase so right now na wo da so eti wo boni mu na ye wo se nyankopon hu na ye wo se nyame ani ni so a worofo ene me ka kire wo se enye nokre Ewrade wo hwe no wa ma wo mere se ye be ya wo de be sachera e de free wa kwan boni ho na so wan sachera na wo mere so a na wo twa wo e de wagu sesere na worofo okọ wo boni mu na no ka hu se wo konya asotwe ka hu se worofo wo wumpre nu nso esan be kam sa wo kan ya wo se na epuji ewufo wo kan 13 na 20 verse 13 no wo se na epuji won ewufo ewomu no emai na ewufo ene asamadu eji ewufo a ewomu no emai na wobu won mu biara atei sede wonwuma etie na wotu owuo ene asamadu twene ojatade no mu ye ni owumprenu. Hallelujah. Worofo wasi wei eni wowumprenu omo a omo kwa asamaido no omo a owu afa wo mo ya wo mo ko asamaido no Bible si wei eni wowumprenu obesa wo mu nyina gu ojatade enum na ho eni owumprenu be kan ni a wo asamaido tormenta wunya no worofo ejani mu de eye more than that. Oniarofo ejanimu eye more than that enti ade bia wo ye no ma wani na wo na fa nyankopon suro ene ahopopo eye wade nyina onua Yesu Kristo do wate enu nti no jana hinie wo ebewu ede maame no mienu se ne be ya ye be nyankwa ahinie no na ye Israel for dia na me no mienu na nka ye nka ho na ye Gentiles ye amamamufo na ka ye nka Yesu Kristo ahinie no na so ne ekwanya kese e de amaw owura na sode afiri na hinwa so waba e de ne kra beto wode abafo de amami no mienu wode ne moja atomi no mienu afre busuakuo mu afre musua wudo nyina mu se wo ye ya heman eni asofo e de ama na agya nyankopon no orofo Yesu Kristo do wate
Ye will go through. So one who ye be more. So woman ye be more. So what I be more. What we are Christo do what eh. Janet Bra Christo. No, what damn qua any area. What of at the end ya was as you way so. So we be here wo be one church there. Wo be bra. Na one for years to Christo and ya will cry no watch him qua. Na wo be wo bonny munia sta kwa chen was. Orofo na se wo wa hu yehia mu wo wa amane mu na wo de wakoma ne wadwen wo de wa hu nyina esum awrade na wo dra awrade a orofo ade na efe se wo beka wani beguso na wo be resa abofo kita trumpet na wo moto ayeye dwum na wo mubutu ozana orofo ne ade atalifita abehyew na ye ba befa ede wakofie awo abofo na ekwakosom wo Onuadofo abofo na ekwa akosombo ewo no kwa sa yawdie na wudi na asase so no sa yawdie no eni obiom sa amane sa osu no sa ohaw no odofo eni obiom Miniadofo ene mekanfo Yesu Kristo de mawate Erade do wabra ba wubui kan hu se wubebu hu atanyo se wo ye papa se wo ye boni wodofo ye bebu wubebu hu atan na ade ba akopɛ se wudi ankwa ngomanum a wodofo due se wudi antimi enwura the book of life no mu a wodofo due wate wodofo pre se wudi be konkwa ngomanum wodofo pre se wukogina ye wura nanimu a atemu a ebeba ne ya atemu a beka se mo apwa kwapa no kwafo wadi kakra enokware onua ene Yesu Kristo efrew ene ye na chenkwa ehwehwew wo nyankopon edo me no beka bibi ewo Daniel 7 no verse 9 and 10 no wo se me hwe ara kosi se wo sisi ahenwa na de owowo free emre santen wo se ni owowo free emre santen ebetna ase na tade hoa se sukyerema na nitini ehoa se odwantene enwi fitaa na dwa eye wojaframa ara enko ne wo se ni ntwa honam oja a ere efram oja etese esubontene sani nitiri esani free nanim bai empem so no wo se na empim du ose brubruja ejina nanim na wotna asese woribebu aten na wobuabue enwuma enumu hallelujah worofo aha Erade Yesu Kristo satna ase sene Daniel describe ye no wotna asese wobuabue enwuma enum no aba bebu aten worofo me pesa me kire wo se atemuo ewo ho obi obeka kire wo se atemuo ni wo biase ni hu atemuo ewo ho enti ade bia wo ye no atemuo wo ho ede maw atemuo wo bebu ade bia wo ye nwatay se wudi bone se wo ye papa odofo bebu nwatay se wo bokro no se wudi awu odofo bebu nwatay se Erade di adwuma bi ahye wo nsa na wanye se adwuma ni ye odofo bebu nwatay wose na ni wo nipa nam ni nipadua so ade ye no papa oboni ho se nipadua wo bebu nwatay na 1 Corinthians akachira wo say 1 Corinthians 3 verse 16 no wose na wunim se wo nipadua ni enyankopon asondan na nia wo be say nipadua ne say na Kristo ebe say no hallelujah wonderful na wo ba 2 Corinthians 5 verse 10 no a wono so akachira wo say na etwa say ye nyina ye kopie nyankopon atemu adwananim na nia wo bibia nam ni nipadua so a wo ye no papa oboni wo bebu hu aten orofo enti ma wo bi na da wo se atemuo eniwo orofo ma wo bi na da wo nipadua ya ekita wi eye Kristo asondan nipadua no na Kristo tie enti ade bia wo di se nipadua we eye no bebu hu aten orofo se nipadua no Erade di nipadua ne ma won na ye tuntum na wapo no aye no kokwa kan hu se wo bebu hu aten orofo nipadua no se wode nkeka ya enhye Kristo animonyam ekeka nipadua na odofo bebu nwaten Erade ede wo ba sase so no odofo media ba wanfa week mutu wuti wode natural hair ene ma wo enso eduru ba bi no pese wo kire nyame so onim nyansa eninti wo ba nyankopon abowo a wode akyede a eye wuti nwe eye wanimonyam de ama wo no wasa kofa bibi fofora wonim ye fi na wode akata wuti so orofo wose nia wudi woni padua ye no bebu nwaten
ɛno nti sɛ wodi wo nipadua edi kɔnkɔnsa wo bebu mu atɛn sɛ wodi wo nipadua ɛbɔ korɔ no a wo bebu mu atɛn sɛ wodi wo nipadua etwitwa na wo bebu mu atɛn yɛwɔ Ghana no na obi birichi a ne yɛka ɛna obi birichi na sɛ ne yɛfo sɛ no nko a na yɛ bɔne wɔrɔfo ɛne nyankopɔn ama natural hair woyɛ ɔba na wokɔfa wig ebutu wuti sɛ woyɛ sɔfoɔ sɛ woyɛ wan ɛyɛ bɔne ɛwɔ nyankopɔn anim wopɛ sɛ wokyerɛ nyame sɛ ne ɔde ma wo no w'ani nsɔ onyankopɔn ama mmɔwerɛ fɛfɛɛfɛ na wokɔfa nkekayɛ wokɔfa artificial nails na wode hyɛ wo mmɔwerɛ no so a onuaba wobɛbu wo atɛn ɛwɔ nyame anim ɛsiane sɛ w'ani ansɔ deɛ nyame de ma wo wamu neɛ nyankopɔn ɛde ama wo ne sɛ ɛsɔ w'ani ɛno nti wopɛ sɛ wokyerɛ nyame sɛ mmɔwerɛ na ɔde ma wo no yɛ ntiantia dodo nti nka wɔ sɛ ɔyɛ ne kɔkɔɔ nka wɔ sɛ ɔyɛ ne green nka wɔ sɛ ɔyɛ ne tenten na wɔpɛntipɛnti so ma wo oriadɔfo ɛmma wiase enwiaw saa nneɛma ni nyina yɛ wiase dia ɛno nti sɛ woso woyɛ kristoni na woyɛ nyame nipa woyɛ sɔfo maame na wɔdɔfo wogyina platform so na sɛ wotu nyame mafo anaasɛ wokyerɛkyerɛ set the example for yourself ne fa kyerɛ asɔre ma no ma wabrabɔ ɛne wasetena ɛnyɛ signboard ɛma nipa na wɔ mu gyina wɔn a anaasɛ wɔn tete wɔn a wɔn mu tie wɔn no ɛma wabrabɔ ɛnyɛ wiase deɛ ɛma wahyehyɛdeɛ ɛnyɛ wiase deɛ na adeɛ bi a woyɛ no sɛ woyɛ nyame nipa wogyina so wobɛsua firi wo a kae sɛ wobɛbu ɛho atɛ oriadɔfo ɛnɛ obi kɔ nyame fie a wotumi hyɛ mini skirt bible sɛ wɔbaa kata wo ho sie ɛsiane sɛ wo nipadua no kunu pɛ ɛna wɔso wɔhu wo nipadua no nyinaa nso ɛnɛ deɛ yɛkɔ asɔre yɛ asɔndɛm tade a yɛde kɔ disco no ɛno deɛ pɛ sɛ yɛde kɔtena asɔndɛm yɛkɔtena asɔre na ne akɔtena anim ne asan ka yɛn nan ato so obi kura timi kɔtena asɔndɛm no wabie ne nan mu no ɔte hɔ na sɔfo preachi ɔrɔfo asɔfoɔ no bi kura timi tu asɔre ma no fo sɛ mo ba aya mo nhyɛ ntale ma ne nyi mo shape na nkyekyere mo onuarɔfo entie wo sɔfo wate Bible ɛwɔ so obi afa Bible no na wo read the Bible no na wo ne ɛwɔ Bible no mu enti sɛ wo kɔ nyame na ase na wo sɔfo ka asɛm bi kyerɛ wo a na wo de abɛtoto de ɛwɔ Bible no mu no ahwɛ sɛ asɛm yi asɔfo yi ka kyerɛ me wɔde me kɔ nkwagye mu ana so wɔde me kɔ wɔ sɛyɛ mu ɔrɔfo Attemuo na wo kɔbu no wo sɔfo megina kɔ meyiyi wo asɛm ano ma wo ɛyɛ between you and your God ɛyɛ wo ne wo nyankopɔn pɛ ɛna wo kɔ gyina hɔ yi wo nsɛm ano ɔsɔfoɔ megina hɔ emebu atan ne ma wo emeyiyi wo nsɛm ano ma wo ɔno ankasa wo hia wɔgye ɔno so kɔ akɔyi ne ho ano nti onu adɔfoɔ ɛnhwɛ nea wo sɔfo bi yire ɛyɛ na ɛmfa nsua wɔdɔfo ɛnhwɛ nea wo sɔfo bi ɛkyerɛ wo a ɛne kyerɛsɛm no ɛmmɔbra na ɛni so ɛmfa mmɔbra na ka ehu sɛ adeɛ biara a woyɛ no Bible say ɛwofoɔ yie ne mayɛ ɛmayɛ na asamado ɛyi ne deɛ de mayɛ ɛno nti Bible say after the judgment no wɔto asamado ɛne owuo ɛde wɔn to twene ujata na anumu wɔdɔfo ɛhɔ ɛne su ɛne sekyerɛ ɛwɔ na torment ɛwɔ torment a ɛyɛ daa torment me say daa nkwa ɛyɛ daa torment a wɔdɔfoɔ wonya ahome ɛna wagye ɔdɔfo ɛnyɛ bia ɛwɔ sɛ nipa ɛkɔ onyankopɔn dɔn nti na ɛnɛ woda so te ase ɛna mekamfo Yesu Kristo ama wate bɔne na wodi na wɔyɛ wo sɛ nyame ehu no ɔdɔfo onyankopɔn de n'ani hwɛ wama wo brɛ sɛ fa sakyera wadwen wo mpɛ sɛ obewu wo bɔne mu esan so wɔde ne mogya abɛtɔ wo aboden wabɛhwie ne mogya de agu ama wo ɛma Yesu Kristo mogya no ɛnyɛ kwa ɔrɔfoɔ hu mogya no mu mfasoɔ ne dwa ne bɛtɔ mogya no mu bedware wɔ Yesu Kristo mogya no mu na mogya no ɛnkyew ho mogya ne ɛnkyew wo ho ɛmfiri nneɛma bɔne mu ɛnkyew wo ho mfiri abusua kontonkyi bi numi bi ase a wɔdɔfo wo hyɛ dwa ne bɛto a Yesu Kristo na ne din no mu tumi ɛne ne mogya no ɛnkyew ɛmfiri nea awowɔ ɔrɔfoɔ enipa ɛkyerɛ wɔ mo se enipa ehunu amane ɛnɛ mekamfo Yesu ama wo sɛ ɛnkɔ saa bia hɔ wabraba wo bɔ bia
kan hu se atemmuo ewo ho edema wo bekwa akopie ye na Awurade Yesu Kristo atemmuo adwa nanim na ne a wodi wo nipadua aye no se ye papa na wo ye se ye bone na odofo wo ye ni nyina wo bebu hu atei enu nti abrabo bia wo bone ne no onua dofo me maame me papa me nana kan hu se atemmuo da ho ma na sum Nyankopon yie fa Yesu Kristo ye wo kra ne waje nkwa fa ne ye wade nyina ma Awurade hu sukom eno ma Awurade ehia na odofo fa Yesu eye wade nyina wo Nyankopon na dom eno ne tumi so ebejo na wahye wanimunyam ye bakan bibi ewo Romans 2 no verse 6 no hallelujah etifia sem no wose atemmuo da ho ma Judafo ene amanamamufo odofo so ate wose atemmuo da ho ma Judafo ene amanamamufo 6 no wose ono na obesusu nipa nyina enwuma eso ade ama won maako won a wode papaye emu buaseto ehwehwe animunyam ene anidie ene ade a empro no obema won da enkwa odofo woso obesusu nipa nyina nnwuma sene etie na wama won so atemmuo maako wama nipa nyina wo sene nipa nnwuma a woye no wasase so no Awurade so obesusu ni nyina maako wose na wana awogye ne ye no wobema won dankwa na wana wanye ne ye no wobeto won atwene ojata na anim odofo Awurade besusu wonyuma wabrabo a wobo no Awurade besusu odofo hwese wo bekwa kwagina papa owura no nyamfo ya wontimi enhwe nanim data no na ye too late o afa ni abofo ni bebie screen no e de akere na wo hye babia na wo da empa bi so na wo ya abortion no na ye bie ne ye de akere wo hye babia na wo di obi kunachi no na ye bie so na ye de akere eye wo se wo ye nisuma se wo bie hu but Nyankopon anim de eye video se yem de kankan camera da wo so enti every seconds every inch ade bia wo ye no odofo record enu nti no beyi ni a wo ye nyina e de akere ewo no anu ye ni wo wontimi mekina won ka se Awurade me sofo kan se me yesi me sofo ka se me ne be ma ne to ho na ye twempena ne ye be ware na me ne da enye hwe orofo se woni obi be ware a eni kwa se woni nipa ne da ansa no ma ware ni nyina ye be bie so ye de akyerew orofo ni nyina eye bone ewo Nyankopon anim Christopher mra na make akire wo no obi a wo beka sa de na akire obi a odofo buni se wo ye wiase ni wonim kyerɛsɛm no orofo enu nti ade bia wo ye no abrabo bia wo bo enkomo bia wo die bibi bia wo ye no odofo eda Awurade anim adagya na wo mpese wo bekwa akogina papa anim na wo bebie screen no na wo su ene wo ban ne niam bia wo ye ya eye se wo bia hu no odofo wo bebie ne nyina so e de akyerew ebre nini odofo se wudwane sa abre na wo befa Awurade Yesu Kristo ye wo kra no waje nkwade a wo bone na wa ye ne nyina wo bekata so no wa wo foforo wo bone a wa ye ne nyina odofo wo beto atwene esanse wo babra bo foforo mu ababebo na sa wo befa Yesu Kristo ye wo kra no waje nkwa na wo sa akọ bosa abrabo ne dia odofo ka hu se wo bone a wo ye ne nyina no ye besa e dia babeka ho oni adofo ene me kanfu Yesu Kristo de ma dwane na je wo kra nkwa na enche ne obeba no aba enche ye na Awurade Yesu Kristo bepie ewo nanimunyam na wodofo bibisa wo se udin ewo nkwa ngomanum ana Bible say wana wa hu wondin ewo nkwa ngomanum wana wa mfiri ase antwere wondin ewo nkwa ngomanum wotso won atwiri ojata na anum eho enasu enesitwere ewo orofo enemi bisa wo se atemmuo wo kogina animu no se papa efa nkwa ngoma ne beto ho na wo biebie mu a wo behu wudin ewo mu ana se wo behu wudin ewo asamado ene owu anum ene nyame asama eba wo nkyɛn ni wonu aba Mama Esther ni bebi a wo bia Kristo enhyira na wodofo ma wo ho kwan na tibia bia wo ni abrabo bia wo no
enkechi sa woma wonsa so na wugya ni nyina edeto wa worofo osan wo second chance say Awurade be ma wasetena pa na wa ma wo dankwa eni awie ya fa Awurade Yesu Kristo eye wo kra na wagye nkwa worofo bebi a wo bia se wonfa Yesu Kristo enye wo kra gye nkwa worofo ensem ya mekai worofo betimi aka ede edi machi na bebi a wo no wadwane na wo de akogye wo kra nkwa hwehwe asori bia worofo eye asori ya ye kire papa wonyame honhom ewom before se wo beko asori bi no worofo bompaye na Awurade enyi sa asori na enkyerɛw na worofo watumi atu anamo bebi a wo bia so pese wo fa Yesu Kristo eye wo kra na wagye nkwa kasa ensem di machi ene dey no abodin me fa Yesu Kristo eye me kra ene magye nkwa se me ne be nanti me nkwa na nyina mu Awurade metwe me ho afiri me bone nyina mu fa wo mogya ne etew me ho na Awurade fa wo mogya ne dware me to mamumuyo ene me bone nyina etotwene ene wo me foforo na gye me na twire me din e wo nkwa nwomanu na dachi bi bia me so ma nyo hiraba orofo se wo bo sampa ye bia wonyankopon hyiraw na wonti nanim enhyiraw wonyame wonya wo kese na mfo ni mogya ne enso wo so na woni wonya pam ewo ni mogya ni mu Awurade won kae wo na wo ma wonya hiraba na won chiw enfri ewiase eni esum etumi mu wonyankopon hyira mo na wonti nanim nkyiraw bebi a wo bia woni doba Jesus Christ di mu ye da wase tumi ni enu nyamra ye hine eni ya chenkwa ye da wase se wonam wadom kese so na ene wo de wasem abreye papa ye da wase Awurade bra wasem abaye nche yesre nkwa da nkwa eni awie ye masemi entutu ya na mo enkotini ni mu enko ahutie mu enko kunkuye mu na dachi bi bia yenso ya nyo iraba ye da wase so wadi nkonim na wahye ye no nyam adomuja ensadenti amen. Asole.